Ebianom ane abafonom ene so muni aba mama ka chire ni ya trase a na ye obi nima obi chire when you see me mama ka chire efom no ene so bia onyankopon adom ye ede ye bedu ni echie ya mama ye echie bele mai echie me problem ai before echie ga na free na ene so said ya kan no dwuma die na no eguso bebre na adofo ene ye enianom ede aba na said ya kan no nipa bebre bisa se be de program aba ye nyeye enianom adwuma ye no onyame adom empanyimfo bi etadwuma de yachi yesrew saudu program ba na ye nyeye a ebia na ensama ye ye firi ho no yensa nyankae ene de da super jamra eya ware asam na ahomte awo ya ma me bi su a wote ensam ye hia hodo me yensa enianom ewiase eya eya futuo sede maka no eya obi nima obi timi kire eti obi nima obi kire iso no ye wo bia no de aba epanyin betena se papa eya obi hu asam ye beka enya de wudi mfo obi hu so ye ba beka na mo masam ye kan ye aba beba mu ede amabusua ene abofo no enu ti ni asese program ye dafa boko ene ebro ye ti e biase program ra ni ane edafa boko awo fe no Ema baba bia na da wate ani ema ina ye pe ema ina ye pe sane ni paka no so ni pa gumo abodo ema bi ni gumo abodo ema bi ni so gumo abodo e so ho saudi ade bia ye wuni a o di ade ye obi ba na ya wo befa so ani ni ya no e ka wuni a ka ka na ne da so pe da na ka no bi na da wate da bia se ye fa ko ba bia yo abianom ali adofo ena so ya tenasia na ye de da super gamla ho fe e hyeduwa de yasia se de medical aka no eye odo ho asem na se de mpanyina ka ade a ye fe de se odo egu aduru na ho so na agwada bodabu ana wo fa ni kosia o ja ma wo fa na asem e tere se da bodabu kosia ye fa da pa bi abeko bi o tuwe ni eti sadabo dabo ma kwan ma ofa ni kosia ebia na asai ene sai ene so unu aba mama ka chire bi abusia ya ma ne ba panyi bi ede aba ya de abra adofo nie ya ma me bi awo ba abaya ne bai esi so ohun ne sesebe woni be ma ene wo omanga ne ho na baba bi fra brochi ha eba se obepeye maami bayi ya maami ehu se be ma na ebepe ne ba no ofra ne baba ya no ene ne kasa se ni se wo ne be ma so masini wo ho na de ne be ma foforo so esana ba fie ha de ne be ka chere ne se be ma sa no epese o ware no ene anom tawaso na betensem ane kache FM suni edwuma dia ye di ya to ne di se wo bi ni ma wo bi kire ya telephone number ye di dwuma e 01521 400 8110 binianom de wo bia no lai edem boko wo de fa wasam ne bra ye betena se empanyi beduaduam ye de asane beba eye futuo eye adwenkyere eye nkyerɛkyerɛ ye nyina ye kyerɛkyerɛ ye ho ebi ade bi a wo ye no wonim se enye meso de me ye menim se enye eti da bi ade me ka ne se wo kyerɛ me meso me kyerɛ wo nti obi nim a obi timo kyerɛ eso anie yo eti ya maami asama wo ka nyina ne se ne baba ye de be ma ne ba ye no nukura ni na nka oye ba tane se ne ba ye ba na be ma bi oba wale no se bi o ofra brochire ha enso na nka wo mpene so saa na ko ba ne se oba ne ka asam e kyerɛ no ma ne te ase one de sabe yoda ni jamni ni de hye ne fa enti be ma na ne ba ne no ho pa ne bisa no ono so o ka ase de ne ba na e ka ne se nukura ni ahobo so ye enti na obende bra ne wo ho so ye mo ne bede enti ya baba wei e ware abrochire ni be mai na enuanom ane adofo nom mo baji adi se be mai ya na sa wo no ofira abrochire ha akọ Ghana no sa na o ne oyire ne ti e wo mama komako enum
na bibi na asi ama bɛrima yi akɔ Ghana ɔde akɔhu abaye yɛ kɔware no anuanom yɛkɔba yɛ ne sɛ bɛrima yi kɔfa abaye yi ɛware no ɔyɛ ne ho adeɛ na nkyɛ ɔde ne bepie nkurom ha na sɛbe ɛnɛ ya yɛsi yɛ ntoma fie hata ama dɔm nyinaa te ɔde ababa wa ɛbɛduru aburukyire ha no ɛkɔba sɛ ɔwo yɛ nyame adom onya nkrata nti no saa ne bɛrima yi re ti kura ifa aburukyire so aburukyire nkuro bia nya nkete sa sɛbe ne nkura asipo no wote baabi na obi ohu a store bia bi wɔ hɔ nti no na ne nyinaa ne sɛ bɛrima yi kɔfa bɛyi bae ɔde bɛyi bae no ɛgya ne yere ne ma ne baabi na ɔne ɔbɛyi te ɔbɛya wo ɛnya dane nkrata sɛ bibia yɛ kama fe duru baabi no awo no de ɛsoso mienu bae no na nneɛma ɛnkɔ yie nti abaya di su ɛne awerɛhoɔ ɛfrɛ ɔmaame de abatane na ne tiaba akokɔ na ne tiaba onku banti no na mo kyɛw maame yɛtimi nyini bɛyi ma ɛno ane sɛ deɛ ɔbɛka ne sɛ soantie ɛne wɔmati kɔpɔ maame tete a ne bɛyɛ yare ɔtete a ne bɛyɛ yare yɛbɛba ne sɛ fe bɛma ɛbɛsoa ne bɛyi ɛde na ba ɔkɔɔ yɛ asɛbe ɔbɛyɛ adwendwene ti ɛnya adwene mu haw na wene obi do maame yi na sotire sɛ ababaawa no bɛma ne sɛ wɔ yire o nti wo ba de beduru yɛ na de a yɛfrɛ ne sɛ ahotɔ ɛne asomdue paa no onipi anuanom ti asɛm yi na aba wom ti asɛm yi aba wom anuanom mmaa ne mmarima a yɛwɔ aburukyire ne mu a mowɔ ɔmanga ne mu sɛbe sɛdeɛ maka na aboa da aboda abokosua wobɛfa na asɛe mmarima bɛfrɛ aburukyire aba Ghana no mmarima agu ha o na sɛbe bɛrima bi ti kuro ha da no kora wɔ ne bi dam ɛso wɔka wɔ fie wɔ Ghana uhu ne saa na braha na bɛhɛ de atuam mengu bia ni mu ase na asɛm asi no ɛyɛ ahomete saa na bɛrima yɛ ɔpɛbɔ aba bɛgye da na ma no anuanom yɛkɔba ya ne sɛkyɛ sɛ ababa wɔ yɛ kodi ne maame nsɛm bɛrima di aba ya no kosi hɔ no ɛnte ne nkakora biem ɛnkora no panyin de ogya ne ha de ɔde ne ka aba yi ho de ne kɔ na wɔ fie mmiɛnsa akɔfa asɛm de ama maame wɔde ne ba abrɛ no yarefoɔ sɛbe asan de akora ketewa so aka ho abrɛ no wahu de hawa abɛtɔ maame so ya maame a meka nya mfie aduɔso mmienu hwɛ o wɔte ne ho ne nase na de ne ba akɔfa abrɛ no asɛm yi wɔ obi sɛ afutu a wɔ mu a afutu a wɔ ne sɛn afutu a wɔ asɛm yi mu ne sɛ ɛmɛɛmɛ wɔ aburokyire kuro ha bɛba Ghana bɛwale no sɛbe asɔfoɔ abusua a mowɔ hɔ sɛ bɛɛma bi firi asɛ ɔbɛwale wo de hyia a monya hwehwɛ mu yie na mo so mmaa binom wɔ hɔ a obi wɔ hɔ a bɛɛma no ɛwɔ yere wɔ Ghana na ɔware obi so wɔ ha na ɔbaa wɔn so te Ghana ne sɛbe mpere duasa wɔn so gyimi ɛna ntoma baako ne bibi bi a yɛde bɛbrɛ ne nti no abusua no kora frɛ no a ɔti ka sɛ ɔne ne kunu no agya yabadeɛ na mpanyini ka asɛm bi sɛ somrɔ kɔ agya woyɛ aboro a woyɛ wawo ho ɛfɛ bɛduru baabi ne baa na ɔgye bɛɛma no abɔ so kuro ha anuanom asɛm yɛ ahonte me maame frɛ ya yɛde TV ɛto hɔ ɛhwɛ yɛ nua no te biam ɛne ne ba no ɛne maame baabi a yɛ mmerɛ aduru no wobɛsu ne suo wohu sɛ wiase ɛyɛ na wohwɛ ɔbaa foto a bɛɛma abɛfa na baaburukyire asɛ ne de na kɔma maame a hwɛ anuanom asɛm yi aba wom afutuo wom anida hɔ wom ɛnkyerɛkyerɛ so wom deɛ me ne waka nyinaa ne sɛ anuanom momma yɛnya hwɛ yie Ghanafoɔ mmarima Ghanafoɔ mmaa mmarima a efiri aburokyire ha ba Ghana sɛ bɛbɛpɛ yere aware no mmarima gu aburokyire ha o na bi wɔ hɔ a woba no bɛhu na setere nkora a woba no nyame amu asɛbe wo a wofiri Ghana aba kora bɛsa na akɔ obi ni baabi te obi kura da na ɔdam no ɔde amoma amanfoɔ na ɔno akyea baabi obi da na ɔdam kura na konwa nsim empa kura wɔ ni bi obi asetena mu nyɛ ɛnso wɔ ka wɔ fie sɛ de medika aka na ɔwɔ dan ɛwɔ fie na ɔbrɛ pesika na Ghana na ɔbɛyɛ show enti sɛ wo hu no hɔ frɛnkyɛm na na wodi akyire bedure ha ɛbɛyɛ awerɛ hosɛm na ya me de so sɛ mmaa no so binom akyerɛ mmarima no so nyansa wɔ aburukyire ha hwɛ empanyini ka asɛm bi baabifoɔ mpa anka bɛnka sɛ baabifoɔ so bɛfa nkodi mo ne mate kuro ha nkwase abuo bɛrima no bɛtere aburukyire kuro ha kapra kuro yi bi ma wo ɔbɛkɔ akɔfo ɔbaa Ghana ɔsɔre a akɔyɛ adwuma no ɔno akɔmfa bi ntaduane ni no de akɔma baa ne Ghana hwɛ anuanom aburokyirefoɔ maa ne mɛɛma yi
Wodi aye be ma no te Ghana podie na oba bi ka so oba ware wa no kure ni e ma no so bi ni wo ho ane be so be woku no wo ha enti be ba Ghana no so mo hwe yie asama ye kan no eye benkum we nifa no na nifa yi so ono so awe benkum no enuanom obi anya sade kwasi broni be kan na 100% nti hai me nyifiri suru kwasi mfanse me nya bone na mo niama ekoso wiase ne no enu ntini yakase obi nima wobi kire onua bia ne wonim eniama ekoso wiase no ebi ekoso Ghana bi ekoso obruchire nya Ghana ni nti sabe nkro Ghana se ne meka emema be firi ha be wale asofo amudi akire no asofo mo ye hwehwemu mpo ya ye kuro ha bema bi oware na ne yire te Ghana asofo onim pa na asofo adi akire ma bema na ware enuanom wo ba so awo wala bema bi ase wo yire akire no wo se nne wo so de ani guase ato so se so ne te abruchire wo twempra menua panyini ka asem bi o sade ya make asem we no eye mpanyinfo na atena se da de menne wo kira so bebe de wo nne wo musa dom ni nyina ni same wo so kira dom ni nyina ni bedi wachi munua ba mama ka kire ni adwuma de ni dia ne obi nima obi kire enua no mabufu de wo so wo no na wo de aba ya ma me ba panyini na sama wo ka ne se woni bibi aka na bema kwan a wode ne baba fasunti na opesa ye futuo onka se sabe ne de aseyiti no o kana no atum na mmomode otumaya ene mema sebe befa bia de ye ni yi a yamfa nse na obi abefa ne de aseyiti no de ye ma bi o kana se woni de oye basiri ni ba onko ba bia wode na sema makese yo hata hwe ni nua be ma sawo no ye sa de we na sabre wo de hawa koto obi maame so a ti sa ya wo maame na wo nua ba bi obi ye ne sanka be ye ode enye ode nti no de ye ka kire wa ne se ba bi a wo firi sise na hwe ba bi a hwe ase firi ye na bo abrowe maame mfi aduoso mienu sebe wo be heba ya ne fu asa na hwe akora keto a eye wo anka enye ode enuanom asama makan afutu awom ne san afutu awon ni sa wo be ya hwe yie afutu awon ni sa wo be ma wani ada ho Ghana fo emema be wa bruchire no sebe ma wa bruchire ha bi kura yeso ya doso pa enti se be ma bi fira bruchire ha so obe wale Ghana obi kura wo anya na busuafo no ko se muni ma ya ka kire mo nne obi wo ho ne obi hihye ho ya ba Ghana dodo na na etimisha airport nipa be na enum ne ya ba obetima afasa nipa bi e de baba enti ya de ya ka kire mo ani se ema ya mugu Ghana mo ma mo ni na ho Bema no te ho no de €700 brewa. €100 no eye do hwere makomakudu. Adwuma sika no de abrew no. Na hwe sa do hwere du no bre de yakobre. Na ono ai de sa sika ya brewo no ne nan ha. Ebi wo ho a na obepe wa yusu. Sa wo so de wo te ho na agya ne be huti nkompaebo. E ma mema de sika de bre mo sa. Na sa wakọ wo mpaebo bi na de sika ya bre o sa de a e wasa wo ma wani da ho. Na wo hu se de e kono enya no kwanso no enuanom enna de mama ka kire abusua de baaya ye de ebremu amamotie nie asem yi wonya ne baabi a ye YouTube mama ka kire FM onua wo saka wo de subscribe bru no miya so stande fa ma wo nua so na futuo wa asem mu abawom eye me eye wo anya wo a ebe ye wo nua bi enu nti maya e wo Ghana emaya ewo abruchi manim ha kura nga nyina enema bi wo ho a yete yehu no kura ni ya na ahomete na futuo kase pa nkoma ma na mugu Ghana mo a mukuru wa abruchi ene mo a mema so afiri ha be wale mo no wote Ghana na ukuru wa abruchi na wo de wa bibia obi di ba ma wunti be ma na sem bi obeka na ne fiasi a wuti wunti no se odede wo so ware yo ba bi a maame obeja wa de mani nya awopreko sa wo so te Ghana ne ba bi obe wale wa e ma na nya wo de abruchire na nafansa ye sore no me yesa no me yenu donko na ebinu sore kwa aduma wa ma metena fie o wo ba ha no so wo be ye aduma wa aduma no ba na ode wo ba no so wo be yusu ateneka na nafam sa enye bete sa eti na aduma de yi ya ma me ba panyini na rehosem a wo de baaye sa ono so ne ma bo ama na tie obi nima obi kire so na ne ni suo tie nyina no de o kan ne se de akomu yi o hwe ni mfie a
obi te so no so koma ebe ne ya ti afutu a wasemi mu aba e wasemi mu ne se moma yenye ahweyie anuanom mu nua ba mama ka akire ni telephone number no se de maka no 015 21 400 8110 wobi ni ma wobi ti mu kire senie meda wase bebre moma yentie da se prodwamna anwumi ti da se program na nyuma e twa bu wate